Leviticus tidon. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ asafo no nyinaa na ka kyerɛ wɔn sɛ, monyɛ kronkron, ɛfiri sɛ me, Awurade mo Nyankopɔn, meyɛ kronkron. Mo nyinaa monsuro mo nanom ne mo agyanom, na monni me home nna no, me ne Awurade mo Nyankopɔn. Monnane mo ho nkɔ abosomhuhuo no nkyɛn, na monnyɔ anyame a waguo mfa, me ne Awurade mo Nyankopɔn. Na sɛ mobɔ asomdwoe afɔdeɛ ma Awurade a, mommɔ no sɛdeɛ ɛbɛma mo asɔ ani. Da a mokum no ara na onie, ne nade kyeɛ, na deɛ ɛbɛka akoduru nansa no, ɔmfa ogya nhye. Na sɛ wodi ne da a ɛtɔ so mmiɛnsa no a, ɛyɛ akyiwadeɛ, ɛnsɔ ani. Na deɛ wodie no bɛsoa ne musuo, ɛfiri sɛ Awurade akronkronneɛ na wagu ho fi, na wobɛtwa saa ɔkra no afiri ne man mu atwene. Na sɛ mutwa mo asase so nnɔbae a, nwie wo nkwanse die no twa, na nni wɔ fam die no mu mpɛpɛ, na wobɛbituro nso ɛni mu mpɛpɛ, na woturo mu aba a egugu fam no, ntase, gyama ohiani ne ɔhɔhoɔ, me ne Awurade mo Nyankopɔn. Mommɔ korɔno, na munni kusum, na obiara ntwa ne yɔnko nkontompo. Na monka me din ho ntam atoro mu, na woanhura wo Nyankopɔn din ho, me ne Awurade. Ɛne wo yɔnko amim, na ntwa no dwo. Ɛma wo pɛɛ ne akatua nka wo nkyɛn mma adeɛ nkye. Nnome ɔsotifoɔ, na ɛmfa sontudua nto onifirɛ ne anim, na suro Onyankopɔn, me ne Awurade. Muntwa atemmuo mu nkontompo. Nhwɛ mmɔborɔni anim, na ɛnyɛ deɛ ɛbɛsɔ Otumfo ani. Tenenee mu na bu wo yɔnko atɛn. Ɛnkyene wo nkurɔfoɔ mu ni nsekuro. Nsɔre ntia wo yɔnko mu gya, me ne Awurade. Nta ne wo nua wakoma mu. Ka na ka wo yɔnko anim, na woansoa ne ho bɔne. Ntɔwerɛ, na nya wo nkurɔfoɔ ma ho menasepɔ, na dɔ wo yɔnko sɛ wo ho, me ne Awurade. Munni m'ahyɛdeɛ so. Mma wɔ fie boa nni afrafra mforo wɔn ho. Wɔfuo nso, mfa adeɛ mfrafra nnua mu, na ɛma ntoma ahodoɔ mmienu nsa asaawa nka wo ho. Sɛ ɔbarima bi ne ɔbaa da na ɔde ne ho ka no, na ɔbaa no yɛ afenaa a wɔde no ama obi awareɛ, na gyeɛ na wonya nyee no, anaasɛ wonya mfaa ne ho nkyɛɛ no a, ɔmpeepee mu ntwe wɔ n'aso, na wonkum wɔn, ɛfiri sɛ ɔne ne ho. Na ɔbarima no mfa n'asodie ho afɔdeɛ mmrɛ Awurade, Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Asodie ho afɔdeɛ dwennini na ɔmfa mmra. Na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdeɛ dwennini no mpatama no Awurade anim, bɔne a wayɛ no nti, na wɔde ne bɔne a wayɛ no afiri no. Na sɛ muduru asase no so na mote dua biara a wodie a, mummu n'aba no sɛ momonotodeɛ. Mfeɛ 3 na ɛnyɛ mo momonotodeɛ, onni. Na afe ɛtɔ so 9 no, ɛso aba nyinaa nyɛ kronkron ma Awurade ayɛyie. Na afe ɛtɔ so 5 no, munni n'aba, na ne nnɔbae nkɔ so nnɔɔso ma mo, me ne Awurade mo Nyankopɔn. Mommfa mogya nka biribi ho ni. Munni adebisasɛm, na monngoro abayigorɔ. Monnkontom mo nua no, na ɛnsɛe wo bɔdwesa no. Mommotabota mo ho mma awufo, na monnkurukyire mo ho atwero biara, me ne Awurade. Nhura wo babaa ho mma no mmɔ adwaman, na asase no ammɔ adwaman, na musuo anyɛ asase no so ma. Munni me home nna, na munsuro me kronkronbea no, me ne Awurade. Monnane mo ho nkɔ ɔdebisafoɔ nkyɛn, na monhwehwɛ adunsifoɔ akyiri kwan mfa ngu mo ho fi wɔ wɔn ho, me ne Awurade mo Nyankopɔn. Sɔre wɔ tiri so dwono anim, na di akɔkora anim ni, na suro wo Nyankopɔn, me ne Awurade. Na sɛ ɔhɔhoɔ bi bɛsua mo asase so a, monhyɛ ne so. Ɔhɔhoɔ a ɔbɛtena mo mu nya mo sɛ mo kuroni bi, na dɔ no sɛ wo ho, ɛfiri sɛ moyɛɛ Misraim asase so ahɔhoɔ, me ne Awurade mo Nyankopɔn. Muntwa atemmuo mu nkontompo. Adesusuo, adekarie, ne adehyɛ mu, nsania tee, abrabɔ tee, efa tee, ne susutoa tee, na munkura. Me ne Awurade mo Nyankopɔn a meyii mu firi Misraim asase so no. Na munni m'ahyɛdeɛ nyinaa, ne m'atemmudeɛ nyinaa so nyɔ, me ne Awurade.